Electoral Commission aye ni say December de toso edu enson no Ghana for ye kwakoto aba ama ya hwe say mensi assembly aba ye to no ye de amanyosem ebewura mu ana ene tie referendum say the potokasem ye kan referendum no na no anonunyafo Joseph Osewusu oye be kwa mrahye bedwani de to Ghana for nyina no say bre no so ne kwato aba na ye to say yes ane ye pene so 17 December ye kwato yes say sabi amanyoku ti se nipa bibia nipa tumi ye no amanyoku tumi ye bi nanso by 53 constitutional arrangement no sa nipa no e frɛ na amanyoku no ye yi na si nkyɛn wo mensi abatom ye ma ono so tumi no nyina bi onsi obi afoforo kwan ankurankura bia sɛ omegyina na mum amanyoku for the course for kyerɛ sɛ yenhwɛ kwan ye fa so yi nipa ejina ya na emu sɛ amanyoku no nipa no eyie but practically megidi sɛ ye koto aba no na yi assemblyman no a ebeboa ama nipa ombegina ewo mainstream sɛ assemblyman DC na MC no ombetumi omanfo no bibusa omakotabuo na oman sika ba omho no omanfo ahunu sɛ dodo sei na ba adwuma we na ade aye sɛ wi common fund ahwe akwa assembly ho a omogege to biara enti okwa osi sika bi amae sabo samo assemblyman fo no kura nim omuni krata te we so bebo ama nipa horo a omu emu eduro na omu anim de enso akofom ho akwakoye adwuma sisi a meka sɛ me sure sɛ ko voter regional ubenya district ebia besinde ye wuntumi nyi MC because my general say omampani we yempe no za party for we yempe te do adom bebe bia ye beto atiarom so ba honim de ya esie e basa abre no a parties no fa kwa horo so di nkomo we konwe na ya de coalition sa ena ye to aba no partisanship e beba de ekoso dada no it won't change how to build coalition no no if we say be empanyina na DC for amnom ye adwuma NDC DCs but me no be anyasem da as assembly member as MP nay even though me ye MPP and MCs na me no ma ye adwuma ni nyina ye NDC no ye nya ntokwa wo akwan be fa so a ibe ye mpuntu adwuma ahoda